hospital. Now Dr. Nakacho say I did say Wojim. And now in one person who say, oh, I did say Wojim. Ya did it is a typhoid, hepatitis B and C, diabetes, ASH, cancer, 20 petrimu, ya from and from them, and I feel bad for another woman, Yana would be, and I feel like HIV just after a week. You know, which me I should be among. About when your numbers only some from what they eat, about from where and for, I feel person who said, Papa will know your back, I said, Emma, Nina would be a menstrual, Sister, I bet you love going and you would have so. Young Fidel must swear the letters I would win in there, because the idea of the chair, but you're so from your must be for you. Any STC workshop, no anything anymore. They are a few to other ecosystem, remember that you're not penny. 0244 96 49 22 0541 1431 68. Laboratory work with it. So, at here for me, Obibia or her or Casamphony, so make a free Amedilab services. I will offer you Kumase. Said your diet on your buyer, no more by Yan Church, ever upon Mudin home. And now, Paul Mudin, you may be a by dinner effort. Yaria, your friend diabetes, and I said diabetes mellitus, the potocasa or canon now. If you can so, more can say a city yaria. So, Obianga diabetes, no, and Chester, where dear Sicilian quarantine, Amanayale. Name what the bar potocasa one, your friend of metabolic disorder. Nature said, Quang Yanko Pombo Nipa. And what's a Bianefa Sura Umu, ne digesting my cells, ne absorbing the year, Juma, ma mitochondria ninya power. Netini Emma Onipeduani Mubuno, Saquaniano, I say, ain't me and Najuma ye. Name and since I swear, a what obia, or where's the Chiliaria, and as the Chiliaria won't since I saw not all any year, a be any dear maybe. As the Chiliaria, Arabia, Sabi, Capra Monfanchame. Why when you be me, Cassetia, a yard bonnet pan. It's answered the complications and an instance, so I had been in there. As it's a Arabia, it's me say when me. I, it's Obi on my nanka on chest space. Obi on nanka ni how. Nanso, Onya as it's a Yari and then a man any, so one chest space on to mean kind of Bible, and on to mean kind of Quran, and now on to mean kind of Mumabia or here so the Bebwa, na brabom ejumedie. And so one as it's a Yaria, it's me say wakuma. Potokasa or the cardiovascular diseases. Ese wakuma no any intine wakuma animu enyina. It is a 1 year situation mesro men tena ho na ngoro atorem. Na wotena sia ebe yiru se de epoafa obi no. Eno nso enso wa esichire yare bone a etimi say we liver. Oh yes, it affects bioproduction. Enti men tena ho no na enka se mi di no medro anopa na mi didi amawie. We hear technical advice. We hear nutritional advice. Ebe se obrebo, enti men tra ho mane se obrebo. Enya no nko a esichire yare a etimi sai say onipa wo kidney. Oh yes, e say wo kidney na that stage no ne do kwa dialysis machine so. Ni apai wo sere ho, ni the tubes ewramu. Na we say ya twi moja wo mu ni pie ni e pompi moja foforo adigu mu enti asichire yare enya yare a e wo say ebi wo wabusuam ana ebi wo so a wo de boro atorem asichire yare o so make sure say time bia is maintained within the acceptable limit or level enya sa esunsan so obane a e de bebre no hu no so eno so ho no ma asichire yare no etimi san cause neurological conditions. Oh yes. A sign say with nerves. Nemom said yet, you know, and penny for say, women suma minti na twin you enam. Wabra minje or casa forno, enum casa, and menena menfano. Bejai casamuno, ana akumiano, edi amaminia, Dr. Hassan Ibrahim, na odi esichiriaria and church, no, abetuaso, medamase. For your free Medilab services and Medilab diagnostic services. I check a ewo offeriprom STC traffic lights. I ben opoku transport. A STC workyard no and our workshop no. Abra free tech eba offeriprom no. Unya trap bomb so asunsu na. Oshe unsa ebenkum so a hona ubehu Medilab services. And also abra free promo tech no. Unya Raga Junction traffic lights na. The next traffic lights now Poku transport no Osha win send faso a ubehu Medilab diagnostic services
AMEDLAB Diagnostic Services ɛyɛ nhwehwɛmu ɛwɔ laboratory mu nhwehwɛmu ɛna yɛsan so twa ultrasound scan wosan so tumi yɛ ECG ɛyɛ electrocardiogram wɔ AMEDLAB Diagnostic Services yɛsan wɔ dentistry department yɛsan hwɛ nipa sen Amedi Alternative Clinic ɛyɛ nkorabata baako aba bɛka AMEDLAB Services no ho wo pɛɛ na ɛkyerɛ kwan a wobɛhu yɛ wɔ STC traffic light na se ɛwɔ ofori krom ananso wobɛtumi afrɛ yɛ wɔ 0541 143168 0541 143168 ene eye topic ana yare ebehwe ana ebedi hu nkomo no eye diabetes mellitus eye mpempi na nipa bebre na wo ha wo bo yare din a obeti se wo ka ne se diabetes abra obeka diabetes no na won ka yare ni din no yesan se yare ni ye wo mu mienu ye wo diabetes mellitus ene ye wo diabetes insipidus ye ka diabetes mellitus na ene ye sikyire yare na ye nyina ye de ye nim no nti abra obeka se obi enya diabetes mellitus no na che se ewo brofu mu no obeka se an abnormal high sugar level of the blood ene ye friend of diabetes mellitus sene ye ka no poto kasa enum no se wo ba ne twi kasa mu nso abeka che se abra nipa no eye ni moja na a ewo ni mu no eye sugar na sikyire na ewo ni moja ni mu ebekosoro eye ni pa odnisi wo se ka oni wa ona ye na soro no me bo na mane no se ni iska bra me na me pa bochifo ni maternity ni bi eno mu twetwa bi ma me na me se me de hye ye o ma bi iska go toto akwa no ne ma wo se gisama wo wo se ma wo akwa ni kutamia ansa na me se na sa se mo ya wa wo ni me kan na me nyinse a wo se me na me go toto ne ma na ta mama wo da dem no wo se chinchina wo se gisama wo e ma me de toto enipa bi anim ye friend na wo se chinchina gisama wo me bo no 1.5 eno de ma me yes me timi fan toshe intimi me ma no mo ase na me frɛ baako ɛna obre mi sika na se me de ka 1.5 na ndo kototo akwa ho ne maka kraa bi me wu ye me won nkyɛn mu ɔden na agya madɔfo bi won ma me frɛ o ma no ma se ni sika na me de toto bibidi ɔsi nyaabotre me na nim de me ye nyaabotre saa se akwa ni dum pempen so 3 months no wakɔ gie fo wɔ pepo so fo ya akɔ gie me miti akwa hye machi kyese wa eso ni nyina mu me de fro me de sane ya ye fo na do 2 years me be kuma se me ba be sa me ma mo kuma se a o frɛ me bedu ye na me yare na me se me ho fa me ntime ba me nya 2 years pe me koya wo se ye fo na ye no me ma wo de fat gu aseti koko na efefefe eti ko ne kopo obi ma ne medo ase na me sa obi e waje efu ama me no me na me kopo obi ma ne medo ase wo se an e na man kasa me kope obi e ma ne ba be do efu na se oba eso okodo efu na se o se an efu no ko na ma me de be ma mpo mintumi nkire na maka che ne se me na me ye efu na ma na wakodi kuma se be 2 weeks eti bi mintumi nya efu no na me se I didn't know yes I was saying I will catch a bush for some do my jip post for ama na me so debi asema ni me ka de anya some me ko ma me no was see me kru na beji asase so wo ya ma be ma ne se de na ho de aduro no o ntimi nya adwuma ni biem enti no enya de se obeye o ntimi fru popo nkonkonko me bo no se be ma ne beji asase no akora ka me ho pepo no so no ewa enti wo ntimi na ne afu no ma se be ma ne nka ho de a wo ntimi nya afu no ma me ma kasa ena mi jaye me ko ya ma me na afefo na ma masako pass asefoforo woni ho masako pass asefoforo aye aduma no bakobo na mane am na ko je foforo da for mama me o start your on di ka do 2 post boom o do 2 post do bo ebo mu wie na me ko e no na se otete ama ya sori for ma ni bia o mu ya fo mu ko aduane e na me so me ko to aduma na so me so mu wie ya pe wan so fo mu bia 2 years ni wan sie fo mu oda chese me na me fa paafo me na me to koko etiesi ano wasi wontimi ne mentira biem wasi wontimi ne mentira biem efi se wakofo baby wasa ho metipe no kofa mi wo fie anopa oba ne mi kikikiki ntokwa a wodi wochese wodi abadi ato mi fie beto ahye me so e ma me de asem ne ko twa police station se me wo me ni mi ku neti oba mi ko ni fie se me mpra no mi ku na abo ma me ne se girl ne mpra no enti no girl na be fie ne ma baba atwede enti me so me wo na me ko ma police fo enom di girl no etena kanta bag etena akopim se be ma ne ko afo mo oba e be ma ne ba e no ko yi oba no wo yi oba na ebo na busu afo se chenchena woni oba ne ho ade
won wale oba ne nka me ho ntisa won pene da so abone ira mane se wone oba na dade onye oba no wade nka no eti ho me bufu ise me so me pene ne pene kira so won wale oba no ba ko ye de enka me ho nti me nti ase eti ho no me de bufu kwa kotonsa edi ma no eno ka se me ko do nsa na me de ma no onye nne kira ena eja me de yesiesie ya asem kama na me no aduane ma ne di ye bibia wie to okra me so obekuma ase na me se wo bekuma ase no asem yi wo police station yenyi eye de na ye uiba kumase afa de aduane na wonye no o se threaten me koka wo so obetwamiti no watwa ne de obe wankumi a onkuma ko ba no obekumi kuma kora na ka ho no ka so obekumi ache kora watamte me ache eti se obekume ti me na misuo mi ti me ko report na ma bisbis la bi hwe koma so le fo mpanyifo ni bi na fa asam ne ko to omanim ampa me ko me ko ma me ho me di asam ne ko dan no ma me si so pani na ka sa me sen a wo se me nyini ana me so no na so obekume ana wo se ne wo de beda ti me ko da wa ade che no pa ani ma tete sabe na makwari akwa na adware na mama ne ko school obefia na mafirifi on makwada ma so of my devil DNS eti ya no be ma ne so ontimi ne mentena biem sesi ya nkasa be ma ne so ontimi ne mentena biem unu nka krosofo no say ono yes ani aka me so nka krosofo me krosofo o de be ma no so ontimi ne mentena biem na meba wo kwa ware na o ye adwuma me ba cho me kwa fofo na menya adwuma na wo hia no no ye adwuma ka sofo de ne ho ai wono wadi ka ye ne kokko awie me kwa ye ne mfu awie na nyame afre no dada anasa o ware wansa na nyankopon frɛ no me kwa na wono da asɔre na no ye panyimpa o nti wono ne na kɔto wasade na se no o ye sofo dada me kɔto no ye sofo dada ti di entina sabre nya no makoma dabi me kwa o makoma di entina o makoma biti sofo ware ne yere no makoma o si di entina o makoma o si wadi asase bi wo kumase adumaka se kase eti half plot wo pese o si no makwa ne nya ba bi da enti wadiji loan eti loan enti na ma won timi nyi sika enti wo ye japade amakwa na nya ba bi ni ti ato ti wo bọ akoma mfie se 4 years ni na wonu awodi adameka se mi niska no akodoma ko di dwana ba nu aduane sofo no wo twa to phone so say wo de cheche nkofo se me nu aduane ma no ta ono ana akodi dwom na se wo anya aduane na mo akohoma ede de onya sika kodwom akodi ko di dwa ba nu aduane di ti 4 years wonu ne tena ase ka se bia asetena ni mo ayede nti nya de se obebo akohoma bi me ma ne ti ase no se ne nso nya afo ni ma me biem ti kwadu ben no de gina so so wonware obi o si me me yetu na fra sole awokonim ye die ntia se ni suban na wom na o ye na suban ben wo ko jaman o tu bi ka mai wasa so obekume edom so ntia se ko obeku se ne mplan na wo makwan anasa akohoma ni nti eno so me makwan e ma ne enye na face me say is kan to be obetwa miti no twa ne de mplan na your friends what the abna doctor o ye wasani wo wasawa o see your friends abna doctor sanu mo friend ena otimi hwe onyankopon anim ba osofo ne ne yire fie di abababo o he ba ma ne ko afom no to ame me nko ade won ko kana na me kan no be ma ni ka che me say obema ga na be woso me pa o obema na be bome o ko ye di osofo wono ne bi na no ka o ko ya nche na ga ne to ame ofie o ade o ma konhuma o ma na empaso aduane ana me fa me hon ka me ne da timi de wo se wo ye we nyina ma no hwe obabo akoma 4 years wudi enim no ka cho sa fe de mo ayedere ti be mo bi mami a se o ma meduane ni wudi di se sofo betimi ayesa o yesi atira sam so aka me se wudi di se sofo betimi ayesa pa wa ya ma na bro so yo me da Brightina se Brightina ne bo miti Reverend Brightina osofo e no de nsa ne nwosra to mitrim na obo miti de mame o wa joso ti me so ya hwe na kira kwan da ko bo ti mame Brightina e ne bo tre no papa sofo good afternoon madam oyin na te ai DNS fie me pa cho me yiri wi na me ko ware no 2018 na me ware me ka kire nse me yekuyani o me ne hihye no me ka se me yekuyani waso obedi machi wono wanye bi danti de machire no bia obi ane hwa ya wona sika ekura nto obekọ na me si yo enti me de no ko ya no na ma ye madwuma nyina awie me ne me yire no wuye na ye adwuma awie na me se wo so wadi machi aka asem wo ya kire me pa dia ene ne wodom ntimi so magi asase no bi na ma ya ama no
enti me kwaji asase na meye no wo se hoye popo madua ba sabra kwa na madua ba nche kura manabo enti okotu ba nche bi ba na wo se asase na ye popo no do wo fura wontimi enti saade aye mpede ye da fom ana me konya de ye da fom a wo afikire pa ana me se meye enti 2022 February na me sha ase na me do no oni ho ana me do hye ana me fra na se wo mra na ma hye afuo no ba fra o ka kira me se won ka so peku adwuma bia ye so peku adwuma yanko wasase wo sabro no mko ko ho enti na mitimi ho adwena anti aba ne tirimu a ode kasa enti metombo ase ye twitwa afuo no ma na afo ma no se obi anu aduane mfa na medua koko fa ase nyina na je so obi ayi edo ne de ho na wo yi koko no ho ama me afa de me fra me yire ka kira me se anya me so nam no enti da me ho adwena ekura no enti wo ba ye no me de ko to da busu afuo anim na wo ba ye na afa de me ne no wo ho a wo se ne fon bele ana wa diminika ko gina fikire wo kasa wo ba wo se ye se ni mita bi wo na nkrofo bi a wo ma han ne dan no wo mu ntua la bench wo kwa kohwe aba na msi yo bate nti wo kwa ye no na me fra fie se wo ba fie wo mo se wo ma ho na me fra ya so de pani ni fie nyampranse ko no wo nyampranse me fra ye so wo se wo kwa ho no me fra no kura wo mfa me fra na wo mfa afi me fra na kasa wo kana ani die bi anim enti watena wa ana me de me ya susu kwato ye pani ne me pani no ye nyina me na me de ko asa so de no enti waka kire me se me de no ko ontem na ansa na me be wa no na enka on pene ma me nya no ho ade enka obenya obi a ne nsem ya so no mu enti saa se mo wakan na ma dwene ho sa enti efiri wo ko no ye kohia we wa pani ne ya so de sa nipa dom aso da na ye ma no wa yime dwem se me mra me ho ase ma me yire Bible say ya mra ya ho ba mra ne ho asema ne kunu na wo kunu so no de yire na me mra me ho asema me de na me nti ase enti akwa so saa na me di me ko fo mba mia be no aduane na me di awoka enti ma me de kwa kire me video ni nyina de kwa kire me pani se kwan ya wo de me nam so no ya de mu oduma me enti won frɛ ne kasa nkire no me o frɛ ne kasa so akasa akire no enso se de wo ya na wo ye afi de ensemo a pani ne kana memre me ho asema me de memre me ho mintimi ho ade kurenti amana basa nti ewo mu a kakra na wa fa fon no ko gina fikire wona ne kasa na o ma frɛ me o mo frɛ ni bio na me ko ono maguma ni ma se me se me o se me wampana me afia nso me so me sisi ya me yama sabra na wo ja me ho no na menya boafo bia ba bia tiri new site na pani bi besre ma yo so de ko to na tade na me se pani mi yare o mi sisi mintimi sore no kwotete o kire maduro se me fansa enti wono ba ya na me ka se nye pani asomasi a enka me ho kire me na me sisi ka eloko me na wono na ma maduro ko sa no akofre me pani na ka chan se na de konfo na me ne na mutu aduro pani no musa me emuye na me kire mu a masema me ka bia wonfa pani ne mfa na se oba na de na odi machi mi so asoro me ko ene yawo me 57 18 March 1957 mi nya 21 years na me asafru tu anamo na sim bia me ka me no man nantimi o mun me ho trouble bia mi yiri we ba na okọ ho no ama osofo no mfa me nya hwe yibiem asem bia no wayi mi dwo no aguma ne ma se won frɛ me musa me enti koso na afa de busumi num na me yiri no se akro no so me frɛ na busiafo ka kire mo a o mun ntimi nka hwe me nya abotre o se me nya abotre afa de ba na se oba ya o de mensa bra me se me nya mensa na nya me so nam no enti me nsa no ba fie e ba kire busiafo nsa be yire de mensa ma me wo kwayem hu enti masampa ana mo frɛ no bisa nsa wona ade kunu nsa ma no wo se an wona de ma me na o me ya sa ne me de menko na o mbe frɛ no na me se ne me de abetum anim na o de mensa ma me de o mo frɛ no o me yi ni niama enti me ya no na me ra pa to e di enti na me gira so a den sane ma wa kra na nya wo ko fa bla doctor e na den sane ma da bi ensema wo kana ento kwa na wudie ka no kura wo kuta bible ka no kura na panyi na sema wo ka no ya so na troni na wo se o meme wo mpana empana no so enya me mpana no ga na wo ya me yamba na me filafo mo ba ono na efidin fie kan na waje me ka cha msa ga ne hote se me wo wa mama on ka cha msa ga no ne ko da no ne hote se me ko ka ye me ba wonum antina peni meteo enti me ka sa ga ne nya me hwe no ana wono ko bo me charge wo me peni nso fra me a wo me ka bibia
je obana kana oh opani mebemu kakra asori a wakono over 21 years mami de oyo oba ware 4 years ti aso gidi asori a wo timo no panimfu ewomu betumi atai wo yira omu hu no emfisia nan keke echi se ne okane ni munti asori fo nyina ta na chi gidi a wo watena mu 21 years woni omu na ti kromo dabi ti woni mpuna wonkan kire go yire se oba bi hu twa no wonkan kire se ubekuno wonkan kire se obetiniti 90 papa ante na watamu nsa tabria wosu somuje wonsa eja ante na tie di America no no kwanso na wo kan video me phone my video ni sa na me nyina wo me phone so phone wafa abesi ne tinya ohwe ni abna doctor dabi nya mhwe no da wo ka che oyese ni hutwa eche no menka sa answer me kire no kanukura okuta bible kanukura me se kanukura tie na yetu free ante na se wo de oh asori penny eja meba asori wo leadership ti wonfom ye hwehwe mu ye hu sa wo mpna na yetu afri asori a wotim 21 years eno say we yire kwaka ya gidie ni munti efri asori penny force yes yetu olma atemu 21 good years antena asem na America no obe bobi dia wa asori fi o wo bobi dia yedi antena me ka se wo se me boa yemfa yenko ho no adantefo ho akora na ho na mbusuafo na wo yemba do ode ababa bo yere wo yemba wo se akora na nya abna doctor na onya ohwe otimi ba o marital home ade aba bo yere me ni fie me ko me so da me ko ti wu ni fie na ba wo te de me ba na wo se wo ma ka chem so de me yira ko police me se wu ni fie wo ba wo te de se aketesia ni timi firi ni fie de aba bo yere sof mami me anya no krasa fie wo me fie wo no fa ko nsuo enti ede na police for che me ba ya no wo me yira ko beli no anti me yire na de ko na abusuafo no se na me ba jabusuafo asem wo yire aye report ọkọ ayamo no ana police fo ni adwuma ayenti o ma no mbete ga no kotum me ni fio me frafo mba na o ma se me yira me yache ga na kotum se wa bono ana me susu me ko se me kutie anti abusuafo no ba se me yire na de na kotum ntie me nko ana me se wo yire ti ni fie woni o meye niamo hum sem bia nkyere no na nti wo yire asore no akote no police fo ni adwuma nti na ya asore atu ka ni abete obi a wonya hwe se ya de ne kosem ama wo akoma bail anti na tie me wo mo koin Dinti na omoko. Dinti na oyamba wo friends aketese na oyamba. Dinti na oyamba betumi etie gina ede wo yira ko. Right be no. Asem ya kan antina minim se wo kan kore na ade nyina mu se wo de ma nipa nkokoro mu na mu kogusa akire. Aja yi me ko same se. Akora wo se nya wo hwe. Oyire de osusu se eye wo mpna. Dinti na akwada oye wo yamba na onya wo hwe. Otimi kofari mpo. Olumanti agenti se wo bupani a wo bu na yire. Se wo bupani na wo mu na yire dia na chese ni die bia anim ti die nti na wo yamba no otimi bowra wo fie kuta ba kohwe wo yire ane dia nya me nim ni sa afiansa me kwafu me ba na eso wo mako enti me nim so wadi aba ko fie okobontie wo se die nti dom koi why wo na omoko da bia wo sori ya wodi batam da bia wodi matam why wo na omoko mani me no ko antina me pa cho wodi tie dia America no wo bom tutu ese me yire no me se nya me hwe no ma ka bi biara o se wonte ase ani o ba e kura no masafo ma no kura me no wo mo etia o beto wo mo kura no wo no wo nyina ako asi enti ya dia yo na waka so betwanity na waka wanka so ulmai uti na mo baba ko nyame de atamo no wo be se atwa kwara niti antina tie wose me pani ka kira nsa me kokobone na ma me yiri wi enti saade a wono wo mra every the exhibit kese ba
adansie baako a wo sorry a watram 21 years wo sorry penny cattle say we no di nkan wu ye okoko bone ni atete a hode ne famu ene ma ne wu wo na wo ka me yire na ade ahono ne nan ene wadi wi enti na so wo sorry penny ti wo bu say die na wo yire dada na wo fi mu no okoko cattle sorry penny na wo sofo beba okwadu se wo yira wo wuye no wo kokko bone ara atete na ma wo yire ne wi antena asem ya wo busa me ka ya se me wo wonchen na nka me ne ma cheche wo tanse enti ya wo kekane ne o ma kekane dia adanse fo nyina wo krom won so obi me se wo se wo sofo se sa na watete wo yira ama na wuo ena wasa kofa maami yaba ena aluta continua nyam na meka wo so sofo se okoko boni nti na otete oyere ma ni wi ti papa sofo a woda gidi asori ano wo wuhe wasa okoko boni nti waku yere sana sofo kra bekasa na se watena wasam so atufu mpe bebre a wanfa ansa na sori betu asɛ no yede wo befa discipline mu ye kasa chew na wunyai na hwiase no wo nan a ansa ne betu asɛ antina tie ya meka no asam sofo no won frame musa manum asam wo dia meka bia wo mante ase dia meka bia wanti ase ade no so me na mede me ho ana mse me sum nyame ankwaje dia ya mpire mu obi a prinity enti nya de ona de ona so nyame ho makwa di bone no olubai wo so na de ona so sum nyame wo se wo na wo de wo ho ana usumnya ana mse me penkwaje sa me kwa ya bone na ni mse kwaje nso ye de ne de so na fa de da bi anya ne de na meka no me se aya botre ho oso ahini ne ye de de tio me na oso ahini ye de de oh antina me se me na mdi ka de ba ho e ba ho na o ma ya se enuru me so ana wo ba e de na duru so asore pedi antina wo yire na ti hei hwe de wo mfie aduri papa mem fa ma okra na ma 68 meba me se mem fa ma okra all my tie me se hwe de wo mfie aduri wo yire na ti hei wo so ne say me se asem na wo ka ni nyina anya no kore me wa danse fo ho me se wo hwa ama ware na gu sana me buza awade ndi obana de mensa abra me se menye mensa me se wo ja hwani a oba bia modam so free ya no do nsa abra wo adam ye po free fie me se dam ansa no oba betam ne nsa no na ade ama menkata dia na beka ama menkata meba antina dia na beka ka ho wa baba o yire wan he no da oba ne dia wa se minya no kwa ama nko ama wa na oda wada me dem na obra wada nsan so de be me ba olmai o se oba bi okra na bia ya bufu e bia de ohwe a wonyama ne nti na ode abufu odi akọ wode nsan ko nyina wada so da wodam he na wo olmai woda he na woda tamba bia woda wano me abra wode nsan bra me amene abusuafo no kan ye no am ja ne me dem mo se he na woda olmai Madame me papa fie so timi so me maso se onem be give and take me so saade no opesa me bono na me konya asam ti saade a ene na me jada na ma no makopa me papa fie ada ti obeja ne kwa mana ko wono so osiminya ne kwan me sin ti obeja ne kwan amana ko wa bo ama me ama betu ama no mumusa no wa twa bo ama wa busa no betu ama no wa 200 million ama betu ama no enti e kana le befa wa na wa ma bo 4 years ni no enu 100 billion ade ama mi o na onya me kwan enu 100 billion ade ama me wunya me kwan akwa woman na wo mo no akwa woman na wo mo na nipa nwotwe me na mi gire mo ba besia ma ba akwa woman na besi sa me enu 100 billion ade ama mi o 100 billion le mo ba jale kwan 100 billion ye de mo ba jale kwan wodi ba kwa ye fo die te se wo kwa yem e kwa ya de ma force bebe people so mi mie ma no kasa wo se me say people ne wa me ba ma busuafo se e kwa wa ma kwaje foforo so a wa sa ne fo ru akwa ye kanana
ama asase no wasa afasa wo fasa wo ma mefi asase wo de fasa asase ma me afu ama boka wo ma ka ma bobro 120 million se siam no ka se asase wo se wo tu asase le kati wanti na asase minu nya na kwa asase wo o ada na wo ma bro sa wo ka chem so wa yo duba nyina wie tu ba kire be pa Olumai Sofu Kofi Ware Sofu Ware Dem pao Sofu mami wo de nya botre ya be san me kasa ye network na homa no atiatom na me hwe so Olumai be kasa bi kwa ye hwe na ye nkansom also what the insana ba so ajatum also ma 100 million no ensano 100 million kwa nani Friday twa we week today ntina je 100 million se ka akonhuma na woni na hu sika na maje ti omo adansefo eba ehunu se yakonhuma akonhuma ni sika na maje me say adansefo eba en di adanse se nye su sika bi na o de sika de ma be because me ka so han da akwa ma me nem wo so han eduma makoye nso so no a eduma makoye meja be kwan eduma makoye kokwa makoye sika me kwan de on kan hwe so 2 years ni won see form okrada me na me eduma no onya wo kwan jame kwan 500 million meje jame kwan na ha da ma mentinam 100 million na de ma me de enye akwahuma ho mo no akwahuma ho no scan mi ko di free be bia na me akọ hye ho akwahuma ho mo no wa ye me ho ade mi ko gbadwa ma ye nye ye eti 100 million de ye fa je oba akwan ti Sofu Kofi Ware oyire na akase we tititia uhwe na waje nsana tumu a oso abre ye koko ye na form wabre ye ti bomodin se wo beja no kwan bomodin se wo beja no kwan bomodin mede ne kone na busu apanye ni me fe na apia mede asem ne kodan na apia busa no wo se wonti me nwale me biem wonu ne mutom sa ensan ye se wo kan e kwa afi eniye na mde nsa ne ma no woni ga na asem no afinie. Okay, so for me de twan minya no biemu a mesa afro na mami kureni betena se mami ntem betena de ma Awie de boko Masam ni say me ku be yare stroke yare obia ni ho hwe no me nko asa na ma wo me baketo ai 1 week no de yare ye me nya daje amakola no sa be 1 year ana odi be free mu o free mu ni wo achi na me sam be hu say me ba pani no ono so yare akoma yare holding heart se makwa obia ni ho akọ school on timi nko school ni sese oye bibi kakra no wakoto oye bibi kakra no wakoto na nko timi na edidie mpo timi ni die mesramo ganafo mesramo etiefo mesramo o de nya botre ne eti and so for my crema no for my crema little boy no mame your friend say Tetezo. Caleb. Tetezo. Caleb, who go school? I'm a basic school. Then yo. Go school then yo. Poor little boy, sorry. Mami by near Sibronya. Ya nema kwa ya jijo no kwa no. Ye nyai. Ba me hwese ne watu. Ne bay na wose na ti na korai ne nine platform a mere hoi se say here for ma ena se yare akese a enidini se wodiri mpo a sika wai mami se ne kurawu 8 months kunani papa ya yare stroke ono na hwe papa over years oya ye ya akwai sori a ni papa ti aso anyare o onante ano atena se oso wabre onante ano atena se
oso abre afemu ya din ne abo akire de ne call hospital a yesi gi se kolebu mami wudu o yesi sika sa na tua $10,500 minti o $10,500 10,000 you say 10,500 what you crossing to now what take Ghana memu healthcare obetia jene bayin kwa $10,000 nani yakwa America yebetia say yakwa Ghana yebetia say healthcare hwe akodan school ni akoda mo for school headmaster metoso me pante mo sha akoda ya wote na ashi akasa kura wontumi na waye mrei ni mami kofa $10,500 akotia Ghana hospital so for gelete no Edipa, this is the third Holy Heart patient. Waba menim. Na me listen na bebre. Faleta na masofo tentem. Listen na bebre. Adey. $10,000 US dollar no cry say $100 cry say. Mami awote. Adi adwuma na oye mami. Shamanim Jesu na remanim. Di adwuma na oye. Ntontoni amanketwa. Jesu no. Di ni amanketwa nka hwe. Di adwuma na oye. Provinces. Ubayare. Nyane wo hwera na wonsaka. Di na waye. Anamo be na wankasa watu. Mitwana mo de no call hospital. Anu achi na mo se yenko kolebu. Yako kolebu no so ma se ska bebre labo ayeye se mi hu nyina sa me ni obi train me say wako $10,000 so for fato so nyame na me choroi na kenkai mayentie oye petty trading sani agano ayo papa so for who's gonna was so she can was so $10,500 me me say $10,000 so for boniye was it the cost implication amount of the city equivalent of $10,500. This amount caters for the cost of further investigations, anesthesia, surgery, intensive care, and boarding for a maximum period of 2 weeks. Yes, and now to me, you need a virgin to home. And no, I had the Bamano. Never I ever know. Now, Konya Bane, 10,000. You should want to do our mobile. Me busami who say, oh, yeni, Kosia Amani say ya. Obey a day. Now, with ya. Sikano ukahu uza ba usu ye donation no kwa afi ye wie ti ye betrase akofie kodi bronya kwori nkokọ awo ye banchi fufuo na akorete ho na wontu woni wabusia aye mantwe sika anye bibusa mantwe sika anye ye ai ti dia na moye wona abusia pani ni mabusia no dia na moya for $10,000 so ba on say ye ni forex bureau na chese wo be pe Ghana cedi sekura ehisem kope cedi equivalent e de dollar na hoden eyepe dollar nso wonyina faako mama me na dollar rate na me mfantum na wo awutie me bo dia na waye why na de na to so. Okay, me ko akora ni school mo na makohwe. Say am passe dear mami ken. Teacher Penny, good afternoon. Good afternoon, mama. What am I your headmaster way? I'm part of my head teacher Abu MBB school. What fine? Equiapem North District. Kone de say Abu. Unkwara ne ba ko yare. Mbacho Caleb. Caleb Tetezo. Ben na sini na teacher Penny wo so yare.
deɛ na ɔbɛscore yɛ deɛ na ma wadwe ba so sa akora ne yare yo me did say last academic year we say your first term of 2024-2025 but last academic year and our friend of best school we say otiwa na ne kuma no ebo afi so I say mo friend dey agro no dey kakra pe na wa bre onante se bia ha ne ya na we say na kuma no ebo tintimti ho no na metwi ben teacher no na me ka chere say me ho change bi wa abofra no ho na abofra na say ne ho mfa na o say ai nti ho na yetwi ben man but unfortunately na yenim say BBC na na ha no asemi America about 2 weeks ago pen na ma me ne be ka chere say o ma diagnosis of hole in heart but na yenim say BBC e wo ne ho ti yewe teacher aba na koba se akora no be surgery dia na mo no watu abo minim se nya wadwuma nya responsibility wo dia ne se okohwe ama education akoso dia na be ya abofrey yo me da wati tina di kan no me wo hona ni nana akole ya ye kana se me unfortunately ne papa nso aka baby ma me ne be kan kra kire mo ne papa nso aka baby nti awfa na asem de ya asem ya rehu ye pa nti ma no be ka kire about 2 weeks ago nana bi be ka kire me se abofra bi home fa no say na Oma diagnosis of hole in heart. Now, be here $10,500 Now, much me at a surgery, and I will come pepe. You catch in fact, I send her me, but not me can not mean say a friend I diagnosis, Minister of Home Fund, but not mean say any condition, Sana etie. In Tiampa, none be catch them, none of my friend, mammy. Mamma be catch about school one of the dean come be. No catching so, Sana etie, they are so, Sana Odi can. Yejuma na ye no ye buy say beboa mamofra na this channel the church na kwanim apart from that so ye yejuma ma asafo erade ntisa na etie dia me so me fa kwan bia so ametimi me church on krata ahoro akọ non governmental organizations and conform so mo bi so metimi aye mboa me yetimi aye bi sa abo afra na timi no ka say me church letters be bre me travel fan phone ring na me print amato letters medical social welfare any other agencies say me nyamwa na yetimi aboa abofra na na kan last week sana na me ne ba ha me gi ni document ni na me di hujuma nti me no ka se ma church letters ahoro teacher emwa bi aba na me no ka se de emwa bi mbae na me ne nkofo me no edi nkomo e organization edi nkomo ka se me se omo so ombe flyer mo fra no we no na omo ahwe so mbe omenya mwa bi amayana nti me no ka se de me na teacher for no so e bi din kita ho na me ya duma e ba kwan this week na mo Wednesday e be ya na Wednesday ya worship ti na ma ye se minister for the incomo and mo fra no so se bitima to ensa no kakra na bibi kakra e bitima enya no fortunately for me and so me no ka say so school improvement support officer so a ohwe me secret no so ba ha me no so e di ho komo fa ho nti ye friend crofo yes abajuma for kura ho a bitimi abayemwa no na yetimi aye di bia bitima ye na yetimi support no me no ka say de mo bia nyamba na mo ye na yetu na mo se ye best friend nsem no na bebi ebenya mbo bia no yetimi de support to Caleb yo me da city chapeni why you offer mu de ye beda se mame minim se uye kunani ukuna wudie minim se o capital sa wo abusua wo de abusua mu de odi eja de wasori uye de sorry be na ko ezie wo de ato so for pani anim me pa cho an nyonkudo ato ni areho nyonkudo ujide ofom nyonkudo biakoye wo de ato aso ekoketo amboa $700 Ghana and $200 most dollar they say and $200 na wo so abusia na busia no 300 say ti de baka 3000 nti na aso de na 7000 na 7000 okay ti aso ya ma 70 million 7,000 oh my dear aso eketua na wo so abusia ma say 3,000
Woso busiama 300 3,000 okay 10,000 Ghana cedis $1 no mu say Eddie Caleb here wo mo a wan so ni mo a ne health ecoform ne headmaster abekasa me nso me hu na no pe me rehoi me ko mo de maye aka me ne omienu se je na ye beye e de age abofrei minim de ntia na saying as between the ages 7 8 9 11 10 ages 7 8 9 holy heart minim ti ya be senim di for pomdi monim di for ya betumi aye nhwehwemu bia na say ye mofrei age 7 8 9 10 11 holy heart age 7 8 9 10 11 na holy heart no bebre ya koye Charles de nyame adom abafie ya koye little lord mo form nto so nyame adom o mabafie aka Caleb so for fava ikrimana Caleb when you say 9 years 9 years which class class 3 and what did he you what did he Bensu what did I make Bensu Apostle Papa se no yentumi hu se ya kan sabon samna na djuma no aye hie tia mofra sa wuntumi hu ana hu da course ba bi ade di fre sani awo kan enkwada no 7 8 9 10 11 safo no kwale do mo ba so mo holy heart na ya nkwada o mo sa okay so for Leticia Akio Paribia o se yem fa number nto so misanya ose enya memenimfe but fa wo sa abofra tibiemu say free January besi December uti ampai o wanya holy heart uti amokemu wanya major surgery uti nkom wa fa back uti wadwuma so minnewa yade odo akoma pabeye yade onyame mu a ebeye free say ye mu bi na bia to ye anka bia ye hu ba bia ye beko say ye oba bi na to no a ka hu ba bia beko December ye nye donation da so akode fra cross abo adu ho adoso abo to adu kumase no se ni mami echi yes kofie na ye wie donation na se afina nko ewie ne ante asempa mini umienu onyame bebusa ti wakoko sika no ene yi wakoko ti wakoko na bari miensa wo de jabako na yemfa ma Caleb yes yemfa ma Caleb mo fraye Yesu adamfo mimi hu akora bi oyare a na ye me ya chen pani adentia anya hwekwa de edi nchire ne makoda na twinkle little stars shining stars na yare say how omu say ya omu da omu na omu didi on to me nidi mo maye mo ano 0248175117 and 0598980233 0598980233 yenchenedo so for movie amo nye CD equivalent to $10,500 oh my goodness my goodness okay you so for bremo e na okasa ay obapa ediniame kenyina ne se yesre sani na wo kano yenua no manum difo a mo de musua ngoma efa ya ne samo be ye nipa pom di mu wiemu yesam yewuranom aduyefo mo ntimo ani ntufo mo na we
so munya mu wie mu mai na yehu the course yenim se bi awofo no wonu nyi se mofra na sa bre no mu ebi adidie mu o ana bibi to chim ntia mankwala no wo mu edu sa age na holy heart na fe na yi no hu yenim na mo adawro ma mo na nyame de wonim de na ma mo ada ma mo betumi ayede amaye edi ansa mo wie mu maye na se ewo kwan bi a ye betumi afa so asi ano a ye tumi ahunu kwan ye befa so a ye besi ano ana se du yefo wo no bi a ama no akọ mo nyin sembre mu a mo de be ma won na timi protect nkwala no afri sade ru mo adawro ma mo moye wo sa kwa no so na se de OYEREPA AFUTUO se de ye buye agi yensem listen do oba listen do yesu ya wodi ntumi this year tiefo ya no adawro ma mo mre ye yinti aba ya no adawro ma mo abeboa sisi ya no guso a ye kasei enka ya stopu emoasa ya gie kravise afina wiye yewe akunafo enwisia enyanka yewe kwa yesankai anso enhwe akodai asemi ba yeyi ani a enyi enti no kwasem ni yesra yewuranom aduyefo doctors monkom na munya wo awiwe mu mai mesemo yesi dollar ne 14.55 ti ya kabom $10,500 sika ye hia ye 154,243 Ghana cedis 74 pesos 154,243 Ghana cedis 74 pesos kani yabeka se 1.54 billion 243,074 pesos tiya 1 billion ansana yasabeti 54,000 aya 540,000 Ghana cedis yenye echi po ahenu aduanan miensa empeswa aduoso nan ahenu aduanan miensa empeswa aduoso nan yebeden 0598 980 233 0598 980 233 0598 980 233 Caleb Echeo 024 80 17 517 so for monsa ka donation bi amo papa donation sakani ma Esther wone ne yonko Mary Ajay Badu ana wo mo London Royal London Hospital won wo mo yadwuma na ma Esther ye ka se wo ye nchen asese ya ya reception ha wo se nioma we say de ma Mary wo de ba beboa ikurafo ni enyanka no na ma sanso so oba ye ya no obete ne na idie anu nti ye 1,000 Ghana cedis wode wa abofra keto Caleb se wono so ye mfam wana garbe masa nyakopon onhyao wone ma Mary nyina de mo ahwere no nyame onhyemo anamu emaye ave ye program na ye shase no ye de ade sade to adofo bia mi so mmeboa ni anhwe nyisia enyanka ne akurafo donation sensaka no ebi na edidi so akoso akwadu e wo sokoba new site wa bre 200 Ghana cedis ave oyima bi e wo UK Manchester wa bre 1,000 Ghana cedis maami jamfu a wo be hospital. Now Dr. Nakacho say I say we would and now in one person who say who I say oh would to say typhoid, hepatitis B and C, diabetes, cancer 20 mu from and from them and I feel better and now we and I feel HIV test up as a way in
hwede ama oba wonye mena peso ni sa mofra wo de yi abofra no ye ntafo ahina sa anasa ahina nan afi wo pese wo hu se ba ba wo no yo ba na se be ma ni nyina mu wo ye menstro fi se abedila wo we ye ni wo dida so ye on fidi o maso ye de ye tesa wo do ni na bi kasi e di adwede che e be hwe so fra ye o kuma se ofori pro ye ni STC workshop na e de tin hwede mu ye ye adwuma fi twada e ko sig na me da ye number ni 0244 96 49 22 and our face 0541 143168 Amedila laboratory Asefo yamamo akwaba eba Amedi Lab Services any Amedi Alternative Clinic. Amedi Lab Services ni Amedi Alternative Clinic. Eye laboratory services a ewo Oporikom STC traffic light na say abra wo free krom eba Tech Junction no otra Araga Junction na eye the next traffic light a ewo Opoku transport no o hwe winsani fa so a wo behu Amedi Lab Services wo free krom Airport Tech Junction I will send you so. And I will free Tech Junction no so back room. We have try to so na. We are bedroom SCC Junction na. We shall send you so. We saben kumswa. We go Amedi Alternative Clinic ni Amedi Lab Services. And then try the bremono. Ya try for infertility who ana obi a untimi wo. Ya ka infertility ana obi a untimi wo. Obroni beka say it's a period of 12 months of unprotected intercourse during which pregnancy is not achieved. So obane bema bedin shemu eye busumi dumienu echi a san shemu no wonbo won ho ban anka de opa free mu ani se ede eba bebe mu so na onya ba. Ye hwe no wo ye society mu ana ye hwe no wo ye environment mu ana society mu a wo behu se yinsen ya ade a nipa bebre apaacha omunya de omunya. We nti na Amedi Lab Services ni Amedi Alternative Clinic ye tun san frem say obi bia anyi se ho aye den ama wo no obeba Amedi Lab Services ni Amedi Alternative Clinic ni yetima ye nhwehwemu afa sa infertility issues we ho ni yetima ma wa kwankyere be boa wa ma wanya nyi se awo yetima fa ho afa wo ba ye fa ni infertility na se na emesima aka no abra obema ni oba bedi nhwemu busumi dumienu echi asa nhwemu no won bo won ho ban anka de opa free mu ani se eba bebem na so eba embem o funny infertility no aye o two types basically there were primary infertility and there was secondary infertility ye ka primary infertility ana che se oba ne be ma no atena se e wo won kwan na mu a wa di nhwemu eye busumi dumienu ni echire a nhwemu no emfa eba enye de emba pen ene ne ye fa ni primary infertility no na wo fa secondary infertility na obema ne oba ne di nhwemu a ede nyinsen ana eba aye de abapen na enso science senechi and subsequently after that nyinsen no o ma try ase o mo sa be wu biom a o munya de o munya nyinsen no eno nso nyina ye problems a wo de ba Amedi Lab Services ni Amedi Alternative Clinic a ebetime di hu dwuma de amaw yemfa no nyinsen a nipa nya no empempi na so oba ne be ma tena se na nyinsen ba ni e pen ntem de apentem ebu asem no ni de mfomso na akwa oba no abra bi wo no kra no so ana ntisa ansa na oba ne bema betime nya nyinsen no e wonyama bi a ehwe no oba ne bema ni mu ani yemfa ne se before se nyinsen be hyase ne bema na ne hyase ene ye kan se bema no on na initiate the childbearing process no enti se oba ne bibia e wo oba no hunam dua no hormone ne bibia ye okay na nsuo na e free bema no mu ba na ye nkwamwa na e wo mu no ene nsuo no nisu ene nyama bi a ehwe no se wo fom a e de se nyinsen ye de ebetima ba enti wo ba Amedi Lab Services ni Amedi Alternative Clinic ansa na ye be hyase mpo aye saa infertility mu hwehwemu no de di kan no ye ma ya adwene na ya tension eba be ma no so ye ma ne ye test bi a friend semen fluid analysis a brofu mu so ye sa timi friend seminogram na spermiogram de ye ne say ye di be ma no mu ene akwanya wo de ama me ye be cha hwefo ne atiefo nyina mo bibia akwaba e de aba Sompa TV so abusuafo ebre so say na time ye tena se say dia na ya pomodin komodie no a e na ye de ebre wo esanse mpani se ama me ne wansere ne nyina eye yade ne senti na dada time heba for jebre eba Sompa nkomo so na ye ne wabedi nkomo afa pomodin eho na no kwasem ni say ye ka se time herbal center ye ne dwumako a ye de oba de hahama nubina enu nsini yakeka bom ede ya duro ya hwe nkwamwa na ewo nsuo num no bema no nsuo no sa nkwamwa no no ye wo nkwamwa dodo a ese bema bia abra ho sa ne wo no ese nkwamwa dodo a ese bema bia ewom ene ye wo esu bi nso a ye hwa ansa na etima ye de ehu se oyi ye nkwamwa ebetima ye de awo ana wo ntimi hu mema ni bi wo okra na obehu se no nsuo no beje no
na nsuo na ayɛ tintan ayɛ kyɛ sɛ saa nsuo no kura no wogye si wa bɛ 1 hour kura na nsuo no ntimi nyɛ den ɛnane ɛba ne saa na sɛ ntimi ɛnane a nkɔmɔ na ɛwɔ bɛrima no ho nsuo no ntimi ndi ahyɛ mfre na ntimi ayɛ den akɔ akɔhyia ɔbaa no kosua no nti edi kan no bɛrima no ho nsuo na edi kan yɛ nhwehwɛmu na sɛ yɛyɛ bɛrima no nsuo no nhwehwɛmu ne yɛhu sɛ bɛrima no ho nsuo no bibia si ta na afei yɛama yɛ tension aba ɔbaa no so ofa na ɔbaa no ne side no nso ama pebre na nkasa no deɛ ntimi ma mmaa nya nyinsɛn ne yɛ sɛ nifa baako no deɛ ma mmaa nya nyinsɛn ne sɛ ofa na ohwɛ no on the other side the first problem ɛwɔ mmaa no yɛ ovulation problem na kyerɛ sɛ ɔbaa no ohwɛ na sɛ ne nyankopɔn si bɔɔl no bosome bia yɛ sɛ ɔbaa to kosua na ne kosua to nim no ɛwɔ hormones bebrebe a ne nyinaa bɛkeka bom acte ana come at play ansa na ɔbaa no atumi ayɛ den ato kosua no first of all yɛwɔ hormone bi a yɛfrɛ no follicle stimulating hormone follicle stimulating hormone yi na ɛbɛyɛ ɔbaa no ho kosua ho adwuma ɛne luteinizing hormone na etimi ama ɔbaa no ato kosua a ɛho yɛ den ɛte a ɛbɛtumi ayɛ den ɛde nyinsɛn aba ɛba ne saa nso a yɛwɔ hormone bi nso a yɛfrɛ no progesterone yɛ hormone ansa na ɔbaa no kosua no ɔbɛto kosua no koraa to hɔ no progesterone ɛna bɛba ɔbaa no awudie nim no na aba bɛtekin the lining of the uterus sɛnea ɛbɛyɛ asɛ ɔbaa no kosua no bɛhyia bɛrima no ho nsuo no a sɛ ɛde baba koraa no a ɛbɛtumi agyina ɛwɔ ɔbaa no n'awudie mu yɛwɔ hormones bi nso yɛfrɛ no prolactin yɛ hormone a ɛba ɔbaa mu a na ɛdɔɔso ɔbaa mu a wobɛhu sɛ abere bi a ɔbaa bɛmia no nufu no mu na ɔhu sɛ nufunsuo ɛdeɛ ɛfiri mu ba sɛ prolactin dɔɔso ɔbaa mu a ɛnkɔka ne sɛ ɔbaa koraa wɔnyinsɛn anaa ɔbaa bi a ɔmma akwalaa nofoɔ no abere bi a ɔbɛhu sɛ prolactin adɔɔso wɔ saa ɔbaa no mu no omia no nofoɔ ano a ɔbɛhu sɛ na nufunsuo ba saa ɔbaa no ɛbɛyɛ den paa sɛ saa ɔbaa no ɔbɛnya nyinsɛn ɛni nti ne ɛkɔ so kaa mu sɛ wobɛba Amedi Lab Services ne Amedi Alternative Clinic saa hormonal test a yɛka yi prolactin luteinizing hormone follicle stimulating hormone ni nyinaa yɛyɛ bi ɛyɛ hormonal test a normally yɛyɛ na wohwɛ nso a saa hormonal test yɛ biara wɔ ne range ana reference range a yɛsɛ ɔbaa biara deɛ ɛyɛ deɛ ɛtumi ɛwɔ nti the moment a ɛbɛhu sɛ wo deɛ no reference range na ɛboro so ana ɛwɔ fam no na kyerɛ sɛ yɛsɛ nipa no yɛyɛ ho dwuma ma ɛba normal reference range a ɛbɛtumi di nyinsɛn ɛyɛ de aba ne nyinaa yɛ nneɛma a yɛhwɛ no wɔ ɔbaa mu ansa na yɛtumi ayɛ de atwiti that infertility issues no ba the second part no nso a ɔbaa bi wɔ nso a na wɔ structural problem with the reproductive organ sɛ baby a ɔbaa no tu kosua fa no obi wɔ hɔ a ɔbɛhu sɛ na ebi a there is even a blockage of the tubes fallopian tubes na ayɛsɛ kosua no fam ɛbɛhyia bɛrima no nsuo no ansa na yɛtumi anya ba no wobɛhu sɛ fallopian tubes no there is a blockage wɔ mu obi wɔ hɔ nso koraa na ebi nso a there is an ectopic ana nyinsɛn bi a ɛwɔ sɛ na nka ɛkɔtɔ ɔbaa no awudie mu a antɔ ɔbaa no awudie mu esi wɔ chips no ma ɛwɔ papa yi hɔ wɔse baba akokora mmra na ɔno hyehyɛ ne mu wɔsɛ da maame ɛdeɛ na afie mama deɛ asie no ɛno na nka mɛka akɔsi so ayɛ nka ho asɛm wɔyɛ fɛn sɛ ɛdeɛ ntia papa wɔn wɔ nkwadaa no ada na wosi nkwadaa no kwa awɔ no deɛ ntia mɛsɛ mɛmpere ma nkwadaa no wɔnyɛ no yɛka yamanfo wɔ akyiri ayi yɛ fɛn sɛ velo no ɔno ɔbaa yɛ no a mɛmɛsesa me nneɛma pɔn madam ɛno na mɛkɔka bɛsi so no mɛkɔka bɛsi so ɛtumi me gya hɔ kɔɔɛ no ɛna velo no bɛtena afie hɔ me hɔ deɛ wɔama me kɔɛ na ɔbaeɛ ɛtumi me ma mmienu mpanimfoɔ mmienu no na ɔmo ne papa ne teɛ ɛna me nso me ne nkora nketewa mmienu no te velo ne nua aduane a ɔma wɔ mu papa wɔgye ayalefoɔ gu fie hɔ ayalefoɔ no aduane a ɔmo di awie na aka no na velo deɛ si me ma mɛmaa ne hɔ ɛna me ba no frɛ me ka kyerɛ sɛ mami say na asie na me de aduane me jaadie okay begin so papa fra me ka che me say me ba ni nkonsuo ana me fra na me say chapon kente ana papa tie na wo so na wo nkonsuo na akotra adwuma no ase mami dada wa mo no aduane a velo wa mame ana se me ba na so wa ma no amo a na o ma ja me abetie me ba na so wa ma dia wa mo no amo no ma ja abetie no ma ja na abetie me ni fufu no ma godi abetie ana me bi sa le se eno de de na esi ya wana ka betie ma me na wa yale no ne ma no de aduane fra fa ti abra na wodi me ka na velo de esi ono e champion ne ho anam se champion asema wo ka de am ka si o enti me musa papa wo se mo me busa no lucky na me se mate ana papa e fra me se ma ji a champion fon
and I'm say ade and was my phone and I'm see you a champ from my catch me say your friend say one word very no aduane one mano and until nsuo no one kono it is one word and one man the one so nkonsuo enti papa say dia me de me ni hobi akram na won mote enti fa woni to fam na hwese eye no kra na papa so me mu fo so na me so me di ni bi mama wo di mata me so me di ni bi okuru di wadam na so di na ta na sa sama no give and take wo to mana wo so to na me so me to ma no aye kakra no so problem with the fallopian tube into a banner sa ba no kra no wontimi enya nyinse na wontimi nkra nyinse when na ya nyama ya hwa abra wo ba Medilab Diagnostic Services ya kira kwan wo Oforikom SCC traffic light abra wo free Oforikom Airport junction no wonya crown aga junction na wudru SCC traffic light na so wo hwe won sani fa so a wo be hu Medilab Services ya no fo aduane amanadi ada akwa no kwasa mo sana na ana ja ge yi ya me na so yi me na so wutani aboasa no ba be fere ba me ka kire me ba cho police case ya wa asem na ho ye nkasa wa fidie o sa wa so police madam hwe sai na ntafo we na sa ko di police ni atebo me kura te se wo hwe sremufuo nyina sabi na no ma me fetira ka se obi ka se me ya me ya se wa mo ka se akante fu o ka sa ti o me pa cho wo dana no enya kasa pa sabi sremufuo hunu se mama yedi wo matam tsan aya fidika se so matsan piao anaja media me kan na wakate me aya kakra papa efre be se nipa ne so wade wo ko ahemfi akosama ana me se won fa me nko na me se me de me ba brand se woni me ba ntena na wa be frame adimatem na hwan fo na de me number man so na de me number man enti won fa me nko ana ma anti hwe biem enti akra ne ja aduane a wodi di fie wo ja aduane die wo ja ho nsuo ko ada kabeka nketwai menene man nketwai ankran so kwa adwuma wo mo yodo mo ko nyiram ade adwuma dabi okofo mo okofo mo akoya de ade adwuma dabi so ya sofo dabi abode gudu kwa mo kodua wasa ya kuani sofo no wasa ya kuani ade kwa kwa chefo mo sa ana de kwa kwa ya so sa ya kuya akraba na ko shewuram ada o ba ya so ya sofo na wa friend me kwa ka cham sa wa ma praying ko school no ba mo ma ko yeso ba me di mi madam odobodi fu ana odobodi fu se mo horo me ma kakra wo odobodi fu aya fichi na ba bi ba beneza na me ba ko mama beneza ho no ba fu e ho no ba ahena makoko be no o twem crying from crying ko no o twe wo mo akra ko school kra no mo ma late na wo ba ko de nkwada yele ba wo de wo ya ba cham jela wo tweda akra bi antam jela wo mo makra bia no mo ba akra mo ntam jela akra makra bia no mo ba mo bia tum akra no manya ntie se o ba na nya 18 years o school ano ye dey wo twa adwuma me de na to adwuma wo we school papa fan to adwuma mo no papa afran to adwuma mo what if you 1 year me de ko to adwuma na no me de na hwe nkwada me na me hwe wo mo won hwe wo mo keto no so wo hwe no na watwe bi o ma na 70 cedi oko school na otifie oko school the 70 cedis 70 cedi no 70 wa kwa 25 and what dear say Chasa me so me fa de aka na me fa afia so de 25 na watwe yese na tie 2 days cross 50 cedis another 2 days 50 cedis now there's 125 cedis how man 70 cedis man 70 cedis na bi o me ba to so na so sai one so when me de ko to papa bia nim say one papa na no nsi me de ko to teacher nim so kan chance sika na o de ma bra no e sha enti no ko ma no nya 100 cedis wo se wonya afia de chase woni na fon de wo me sika ko on na me de won hwa bari mo hwa de kra ni nyina gisamia ketu ai wo be ko school ni super atale won to bi da eti kaji
Afia no oba no efi keji be piso owie jeje mame ko bi da ni afia no o man kwada no kosom papa na na mama ayi afese nkwa ne pa se mede na man se won kosom velo ebi si na me oba le so wa enya adwuma mama wo hwa ne ma nkwa no wo hwa mu mienu na me wo ma woni ma wo hwa mu mienu se woni ma ba bi o fere che Eja wo hwe ewi asem test awo hwe ese wonu wan ye toma ne bere e ka ne sei sabe wo ta be ku ni ma se eja we ya asem no wo fe ko ho wo ba wo ne obayi ntam na ma wade na gu wo ba je tie be ba mama no se be ka se fa ko se be no sam oba se wo no obayi oti hei for wait esusu se wo na obegu na wade no wo didi se to ba pene sa wo ma ne ba wo no watem na wo no e mesum sa ba no aja enye wo no a nani ni ja sana me ko ware ndi no le ja sana wo ko wa mama nti ase he wo hwe ma wo no susu se gbe no e na abeje na wade anyi wo no a you know ba na wo se na wo se ba wo na wo je ya ma tum vero ofie men ka so me ba mna me mama so ba on chayo ba be ye me de mama no so chira me ba me ko ware mama me de very man no me ti we wo be na ka me say baba wo sori a abotai anopa san wo modidi anopa me po deno baba de ka ma nya ni gwa no mo on che obi be wo ka sa o enkwa no on che obi anopa de tama wo fi so pebia otimi didi ba ta mo sai so wo se tan no wo kire enti wo mo on che wo didi ta mo sai se de ana kura me bai kitu ano wo sole ya wo se mami ko mo de me te me sole ya na me me fa se ba savia ni nuane kwa adwuma no o ka de ko mo de na me de mo asi so na de ama no ba papa nchen ya kan o kura anu odidie mama anu pono me na anya ni me ba me na anya ni me ko ho na me ba wo me ba me ko ho na me fra wo se me fra papa se ma ba ho me wa hanti ma kwa na me na me ka se wo ko ka gusu na so bi ko wo ti ase e kwa ne ba wo ti ase ke to ne hu me mami wo de dia na bra me ana ma pa wo mu ho akoto ha na so ma few oba no se ma wa fa hwe amra me se da bi no so kope ba bi agina ene ma bi mo nkrom so mo nye ya ko ne wo no ma ne nka akwa di wo mo de achi mama ade achi akwa di wo ma na se se bi wo hwe de watima wo ba no ene nim ne ba yam kom e di ba ko me fa ma mi se wo ma nkwada ne ma wo ka ho asam fa na wo fa se nsema me kan ye me kan na che se ase me nsem no kra me nim de abi wo ma ye no ma me ye ni ma se bo ba no na me poacha o ka se nyame obetua ka ontua o ka tire me se sa na wo ka wo de be hwe ase we o eni ba ho na ni bi obo wo de nsuo me nka sam ko bi mo obebom dua na mawu na so o de o mo on fa nto na manyamo me fa wo on pena sam da nyame be ne won tama sam sadi wo be ne won tama sam avalo no mami wo abia no sa mami abro on mo ni nkunu o de o mo ta asase wa to asase be lodi wa sidi mpo wa mame wa to asase papa wo ya oto no asase be wo we pa boni to asase bia me ta asase we za sabla wo be na mo bo to asase sa en to asase bia me no so mo adale mi si woni no ba we on se ni pe na kan na me de me si mi yebi ama da na abo ehu se mama ya de me da na abo ehu se mama ya de me mefri me sem na wo na wo de sem de sidia ba chowo sidia na wo pe ba ma me pa chowo me no kunu nkasa wa sidi edi fo po ko 70 sidia ba chowo wo pe ba me ma bo mba me e mu ti bidi because once some no wo ye hia dance fo wo and some a wo kan e wo dance fo ne ho ane hwan mami wunu kisa dance fo no ye da ko wo mo so ne wo ensama wo kato mami so so wona ne tena ye wo se mami fa ne se mami enu a ono susu se wafa wo mo no wo se nya no kore e wo dance fo ne hwan ye hia dance fo wa sem no ma ne de e ma na asofo mo tena so siesie ye hia wo mo asofo ye wo be kasa asofo as me siesie no e hia aye me ne na sem e hia no wo mo numbers je so for no ba ho asofo be tena se abeka ye ni agye di tie o de tie asofo na sem na o be kan ye enyam ni belo asem
asofo na som be kan aya ku asem me na asem a me woni me ma se fefa mpra wa so ni anu mo se empana bei na me fa papa nya botre ni nyina chi no o hwe me say ye de bra na ye atuma mo nkomode ye hia dansefo wo mu wo wa dansefo obai si ye ka kira ne si ye ba fidie so a ko woni mo ma frɛ so mo nyina ntie kisanto na betwa gu ne so saafo ni nyina wo ba ye hia wo mo ye hia ni pa mienu afiri side ma me tie me ye hia ni pa mienu adansefo anu po de mema enti wo ko mama papa yi so no papa yi so no ema wo ma fa wo ma danse president ba ene vero no ya wo so no abeje wa wade no wono so ye hia dansefo mienu ye kire sai vero no nyo no begu ni papa ya wade ni atro so ye bu asem no papa tie wa obi ankasa bia bia wie tie hia sa dansefo na sem we betra so pa tu fi se de wo ka no wo se nya no kore de ono so ka no wo so se nya no kore tie hia dansefo wo na be bua ye na se bi asiso dua ne hu no se de no kore no wo nya make papa what ma say pia Medi alternative clinic sanso na ofri kromo ba na oba ofri take ba kroma onye dru SCC traffic light na wonsa ebenkum so obehu Amedi lab service ni Amedi alternative clinic ye di dwumadie fa sa infertility issues we nyina ya beji be ma hunsuo no ni ahwe nkomo no ya hwe na won ya hwe kwan a mo fa so na nche broni be kan se movement obi wo ha obehu sa na ni movement no kwan so enko nim because obama bia bra nkomo no be unso be kwa kobu oba ni mu nkwamo ano woni na ese otimi kosua na bra unse movement na ekọ nanim na aba na chi na chese saa sime no ana that sperm cells no din se obekwa akotu kosua no by the time anipa no sime no be akotu kosua no kwa na sime na ebia ewu woni na ya nyama ayehwe obi wo obo nse no wo low sperm count the broni friend oligospermia na chese ni sperm count no e wo form ye wo kwan e be fa so aboa na ama ni sperm na ye den abasoro obi won so ana sperm na move nko monim a friend astenospermia duabon so so duabon so no say ye wie nu a ye de konfo no se ye famila obanya obi ama na hwehwe mama ye na eka ye bebo bia no malek ne betia we de nana mamitia eme nwa kakra se duabon no pre sika 800 cedis no ene efie na obetu afiri mu no ansa efie no na da TV ne so no me ba chaane o pese wo free fie we se mu ansa ba chaane na oji 800 cedis na ansa sa no abeduabo no so na mo be wie na duabo no so anya mu bia no no koya na obai ana munye sure se wabodua munye sure se wabodua no so de munyi duabo na mo se waboni free mu me ba jono na yere ya de ye ni ho obi han da ne bi enti ni pakro na ma ye nya ayi no wasi dua no so de wose wadane no wono ohun se waba fie wa bedane dua edua no so de wose wonya aboda da bia so obebo mate da bia obebo malik ye hwese ye ne mpanyimfo betwetwe enkomo darling bronya be ye de promo no aba eno to mo se omo obi afishiapa na oka kire wo se wobebo wuti a eya na wo de darling wonom enwi ne bi etimi abona bibi etimi akoso na obesima no wo se wo ye hairdresser na akoto makoma akose du ekwa ene scratch and win no na wanya bia ne o scratch ya no ane se wanya airtime na fe wa start build points in kakra sa se be ya usu benya akwanya na promotion watimi edimu edeno ebi wo se ma honya fe wa black pedal nwi ni bi obesima ene de ka ho aye tap send December sambra promo no de aba na wonum kwaya wo se wasaba wa mano ne krobia so person send sikabo my Ghana am hase no mo tap ewo ena wo se wo de wani ekire ko na bibia enkoye from a Liberty Conference o mahne yodubuache ene food for thought ato kese ya December edition no nyame ya domo a wo china na wo pepepe Jubilee Park ya de hyehyɛ so ho mama Esther minister Kwame Jedo minister Moses Oke minister Kwakujasi ena afi mama Esther nyame cho munyina ba hunyom ama ye de ya sida ama trade ampo basa ya dompempe so ya wode ya bedrue enti bra na beye enhira Baheba hospital so eso watonso wo nkase
nompe de ato afre ho de abuo de afriche wo to ne nyina de ama je aben ne frɛ wonom sɛsie 0244 083482 abusua ma yensi ase nom nana mensa ne mpanyufo ne kasa na yenko ye lose ho emra sɛsie me dafo mpa cha me mo akwa aba yana papa yana mo ayefe asusu anhweda That's it. I'm sure, pa. Why fe? Maybe I'll feel boko. Boy, uncle, Simadu, yet you. I mean, sure, papa. And I'm move any ejima. That doesn't mean Chamamo. Now, my fish apa. Sompa Nk. Uncle Somamuni. And also, the here trying to pa. And a cray. I say, Banaman Casa, Bronya, and the amateur Macassa. And a crafa. Ah, Sompa Nk. Ah, Obana near fan sending me. And I was not was sending a Sunday. I was sending us was and I ban my chubby, ya too big members and producers in I began. I know I have Joe Bedisica. And a cray. Ina kama bia papa mamu ene ejuma ene awie yama Sompa TV ahwefo nyina ya ha mu ene hwe otienka on radio Sompa 93.1 megahertz yama mu ene tie ebuakwa Canaan Lawson Herbal Center Kumase Asante Mantam na motienka mo hwe de efree yamya dum akura yen enche na brunya na etwe ti so di kankan na no ye be di ye be nom atenka ene akono e wo ye mu enti ye be kan ye ho hye be ma ne ma ye be di ahia na yen kan se yade nso ho ana me de die mu obi enya yade enam onum mu obi enya yade enam enemu obi enya yade ne santi mesraw se bambo eye esne ayesade a menko pe ade ne nkosa boban ma oni padua boban ma oni padua boban yes chiade kansa ye toni patri mu ye yefum ana fo bem ana fo be akwa na brebo mu yade na wobi ana fe kekaye ana HIV test apesa wo ye nyina no wo betumi ahwede ama oba wonye na apesa wo ni sa afa wo de yi abafa no ye tafo ayina sa anasa ayina nai afa wo pesa wo hu se ba ba wo no yo ba na se bema nyina mu wo ye menso fi se abedila wo ye ni wo dida so ye mfidi o maso ye de ye test wo do nyina bi kasi e di adwede che be hwe so fra ye okumasi ofori pro ye ni STC workshop na ene di hwede mu ye adwuma fi twada ekosi memne da ye number nie 0244 96 49 22 0541 143168 Asefo yamamo akwaba eba Amedi Lab Services any Amedi Alternative Clinic